But of all when you have Mama Catching, you made the idea no. Do or die, and I all die, die. Hashtag Ghana Brothers. And some are a traguno, ahomete. Now was say ya can no credit, now yet Shreya won't say, and Yama do a while, and we here say a bay. A yadi Yama, then we here say a bay the salon. But awful. Monsha Yama Sabre, Yemiano Brogessa. Sabi, Montagana, now Momo be no margin in Yadumana. Margin and Yadumana. Some would say Africa, now what to find about Crusoe, and near my papa or hono, and yeah, no, now the bachelor, and near my enge, now the bachelor. Ghana Brothers, and maybe Basson, and maybe Basson, Medafo, Safeno, Abeduma de Yesua, but what the answer will be shared now, dear Maunia. Unsaka video no subia, send it from Maunia. Now, when you anti the Unia Eka, and you will be Nima will be today, Mamma catching ye. Many are Ghana for a yan some cabin ya would track a cram of Unia Bana. Just say, Mamma, one by the mediation crab, a heavy bee, a many pets, to say. And Yama Econo. Monsha, Kofiado Mama Winnie, Kofiadoma, no cranny, and Yama Bua, warrior. Ya, not to say, I was a coffee, and many penny na Bible, any penny I can say. Or the way be any penny also Taiwan. Why yama and yamabu how to a sabi winyan yansa form penny for be bets and would mediation. I can some many petty for politics in the study of Bumayon. Nasa Gofia Duma with him full play about America. Nasa was I be yeast and yama way the try. And ya won't care yani pay on an enemy or donum area beyond a professica for a one or only card the Corentino on deserve us over course I be I hope. Now I say every a quota baby. Nanti ye to quite qua padia, a befi, and I say a quapadia, and ye de befi. When did I be actually yes and no? And Nipa baby can Ghana a design radio station for and the most our bloggers we know, and ye 7 quasia near Massia Nudinas, Cantis, and Quasia near an animal bay. A young quasia near Massa no ya, a month for so shed. Ya Mudi Benes, Cantian Yansa, Sama Nipa, and Yansa Fuecano. Ye Yadipa do a more munty. Sakofia Doma, one when ye awful play about America, said there be a near man at the Ayani at the Chilintino, says the wash I see ye. Now why had you probably double and see a good travel? What was a warrior interview, a branding or catch us a day, or Genistica, Unia gun and you on and a catch us as I'm prophoning, yet you are co. Germany hanging a buha. Now put the Ayan say yet to quite say a bobra, a 2 coby croma, and the pair of never so crochet. Now do cook room. And to Ghana bloggers say, Munja sabim kuraseniama ne sabi jiminiama moyano. Munya kuraseniama ne jiminiama, chase adia was a wunia, and maniniatia, say, chase said by ya, become a baby said a brutish baby yet. Kofiadoma, America baby, or cochino, one yesterday I want to pampano. And he said, fee woho, and he said, he padded up to Kofiadoma 1 cent, 1 to pampane ewo. Munja de moye na mo mre bi beso Munyina ye betua mo aburukyire ha mo amaba wu agya mo ma mo aba wo ntaafo nyina wo aburukyire ha mo amaba wu jama ha jama aba ye hwe mo ma no ye betse mo to me se we bedu ba bi no mo bedu migration ye pam mo sa mo nko enya sa mo mede mo ma na mo nhwe mo sora no mo fa ho no mo aba ha no mo be fa amanfo ma no mo ne o mo awo na mo wi ada fe mo te Ghana na mo aka sebe nkwase yasam ene agimisam eniema enkoyie nipa bi ne matu mo ho asiwo abeka na mo so mo na machire we ka we ne ni we ya beka we ka we ne ni we ya beka we nti di anyansa pa ne wo sebe Ghana for bloggers bi no di anyansa ne wo mutim di anyansa ne wo mutim say ya to kwan uko obi kuroma na ne ya mo ba mo ma ya kire mo ba bi atiefi wo obi tie brochire kuro ha sebe mpraduasa asi abrosa ne si Ghana atoka e de asi wo sebe da bi anka kire mo no oni driving license kuro ha oni driving license e wo kuro ha okọ ba bi age so osre obi na befa no ana asa of train enso asi abrosa ne si Ghana odu a ye ne papa dada ofa a ye kotokoto no so ba kuro ha be hwa ne tena brem be hwa ne da brem enya sese ni pakoro no enka dan no obesi ye no wonti bi fancy esi ne dane mu bra kuro ha ne be hwa binum ma mefo ne papafuo binum abrabo ababo ne Ghana no bra be hwe be da brem e wo abrechire ha bra na be hwe obi da brem wo abrechire ha no wo be hu na setrema wo duru Ghana wan hwe ye kura wo be bo na so nse na obi a abrechire ba bi otinie a be si dan we yes Ghana
Ghana for bloggers, munya nkwasi ya niema na jimi niema na mo ba brochire a mo bedi no wate. Mo ba mo mfa ne pa no emfa nko. Yenya ne sade yete ya pa yenya na bedi akire. Yenya ne sade yete ya yenya na bedi akire. Kofi aduma wani ade a wo ye no e ta no de saa wutimi ya niema bia Ghana ho na ni peshaw se mudi agura wa hu mudi agura ye betchire mu nyansa wa brochire amo ye betchire mu nyansa pa wa brochire asese mo bakuru ha na mo obepa ahoto na fa edru se mo no ensemfo na niema fu we no na mo ba be start dia aban no so ni mu bedi aban no anu mu bedi America aban ja ma aban kuro bia Paris they say France aban Holland aban ene Belgium aban ni mu bedi enkwasi ase na mo start ya mo ye no ye kasa face the country aduma wo kwa sa aman mpanimfo ye ahemfo ye omode konkro do ma ahemfo kohye de osage force ya de ade mabedu na no na wanafo wo de ne set ti gotem sabe o wonkoa wo wonfna o wasonfo enso de ye kanti no mpanimfo bebre mo hwe kuhia hene kuhia man hene mo hwe de papa ye ni kuro ahemfo bebre na asore asabre de nipa kekanti no beboa manema ekoso na mo ba brecha be dina say ye yi niema papa hwane de che ye yi bone de akire sama mfa mo nkwase ya se ne mu jimi ne mu kura se niema no a obi akosuku chemu enso oni adwuma ye enso sabe adwuma manya ye ti wo bedura brecha na manfo atwe niema mamo na manfo achamo niema nkwase afo ajimifo a mo ya bloggers de radio station fo a mo so na mo ba brechire ha no wate eniema fu bi ane mo ye obrani bi ti ho na obi sase adenti na we se basa ukuro mu niema yakoso nye hwe kwan ahodo hwe na anu akora ketua bi a wogina kwan bi mu a o kire hwe kwan de kwan pa ye amanfo ka se tintim nsuom na mo bedura brechire ase ye yi niema papa kire ti ye yi niema fo so de akire kwasiafo agimifo mo fa mo jimi no na mo so sebe mo amoso mo so na mo de sa nipa we no mo follow mo no eno na twini de na se ka kire mo no mo amoso na mo di Shatawale no machi mo di Stone Boy no mo di sa akwade no machi be beni hawo beni hawo me dia men kasa nkwadi be chi na beni hawo nti sa nipa no sa wote Ghana ne wo won hwe wabrabo mu yi a na mo so mo asebe enna mo hwe ye nua be mazarofon hwe bra yi niam a wo ye na mo so mo asabre no mo de still anu mo nsua nyansa eno na mo hwe de esi ye agrada na owusu bempa adofo mienu antokwasi o mo nten no mo hwe sojafo ne policefo ne de say ba be de be ko se be nkoko ntokwa mo hwe na we ni mo hwe agrada anu no owusu bempa na afa nipa ka ma na mo so mo amode samo tehi o samo wahi o ya mo sore fro ka na wode mo ko obi fia ma mo akoko ntokwa no enti de zarofo wo ye no still anti mo nsia nyansa gato fo me ma mo nsia nyansa agrada no na ba wo pa chimifo kraman adofo no ne ba ya tamfo no also then who settlement who super mini ano Ghana for bloggers for Ghana bloggers sebe mpreduasa mo nkoso ara mo nsia nyansa wate mo nsia nyansa mo manyansa mra mutim ene ne me ka no mo amaba wo abrechire ha no wo a wo ntafo agya mani ha no wo de wo ye bema me setemte se wo ye bema green card ne ya na America no Germanfo so ye bema wa hwe wo ba no ye bema wa hwe wo ba no owura me ka kire wo ye bema wa hwe wo ba no wona sa oba na no so de esiesie no krache wa wo ntafo Hamburg wa wo ntafo ho wa bodama na de agimi ne ma no eniema nkoyie amanfo mebre amanfo tebrochire ha amanfo ma yare wo hwam kwara ahodo abedidem hwe kidney problems amanfo afam obi ye adwuma kidney ti aye yare for dadam de obedi onya scan enko da dialysis so adan na mo bedura brochire ha de mo wura hospital mo hwam fidi ahodo de wo ho mo masua niema papa e ma yeso ya ban ne yeso ye kuro na ye firi mu no ene ama ban firim wona mabontere otwa sebe wifo kokefo ne abodamfo abegu abontene dia nkwase asa ne dia jimi no na ye nso a yatim no ye nya kwase ye nya jimifo bi ne ye nya kwase ampafo na omo so mo di akire kire nka hu ye be ye tukwane kobobra ukosua de pa na de akokrom ana de akofie
Bata hwane be so ne ba sebe koko gina bola so ne se sabola so ne ma fa brefie hwane ko gina bola so se sabola so ade de ba fie ye wa wadie po wa fa afirifie a wa hu de koto bola so a aye o tane se obesan de ba fie biem na mote ho akosukuu enya advantage tete abroche ha de wo pe bia da wo pe no waba na waba no abegya no aka kwasiasa na agya wanya YouTube adanwo man social media ne yetu yamuka na kyesa ade ya de pese wo ma wo nua bi opanyini bi tiase enya atemdidie sade ye kakanyansa samanyansafo ntie kanyansa samanyansafo ntie na da abrofo abadamfo nim obi maame ne opapa be sika bewo etese Ghana na asoodene ado onko school onpa aduma nye abrofo ni nyina betim pambe mafrifie betimu pambe mafrifie etise wote ho na wo ba abroche ha na wo ba yese ye be fa nneema enye de afri akwa am ka to so we hie ya mani be ka to wagimi wadwene nya aduma wagimi wunimu nyansa sua de pa na bia nie yankasa ye de ye ho ye boa ye ho wanya ba bi atena wunua bi eye sika kakra na eso otua na obeboa no owia de sei esem de mo ntwane ye mo nyina mo behu ye bekoso wa abroche kuro nga wate na wa wo ye be ma no bra Germany kuro ha Berlin ha no de bedu nkwase ase no bra bedu nkwase ase wo ba ha no obehwe wo ma no wo ba ha no obehwe wo ma no wo ntafo wo Hamburg wo sa be ma na wa be wo ntafo no aboa wate ade tiri mu nimu nyansa sa motete Ghana ho sabi advantage kakra manya ni we ya star ni we eno eniema bi etwagu we Zion Felix ne mamienu awo nti we na ekosisa di empa na eye na obi akọ school na radio presenter na te ho debate asemwe Kevin Taylor ne nasem mo nware da mo nima mo hwe tese mi mu se de mi sin kasem no na sa ma ya bi no so tete radio so e na be ya wade ho program e na che oh Ghana for mpanimfo ne Ghana for ma ya makoko school ne sebe aka mo kakra wate abroche ha de nyansa wo ha wo abroche ha nyansa wo ha se de be ka kire mo no me nko secondary school mi wi Agisco form 4 mi wi school 1984 mi wi Ajimambadu LA 1984 na so be ba kuro ha hu se de abroche tie no enne me opa fa obi akọ computer course no ne mentena se ye akọ computer mu adentiri mo ma yensua de adentiri mo ma yenhia obi adepa na yensua na tese nkwase ase ni jimi niema se ma akokuro so eniema enye wo ho mi twa de akere abroche ha kwame ni obi awu ayanefo na begu abonte ne ma omunuro ye de nuane ko e de masafo ni nyina eti se mo ba ha ne mo obesua bibia mo hwa niema papa na mo nsua mo ba kura mo ko hospitals ahodo no what pampa ne se hospital kura no edura ye de papa wo gina ho kura bia wo ko show patient ana se wo ko ho ne ye papa so wo nte pampa wo fi wo timi po say at the hospital fam na niema we na mo ba mo beka empanyifo no yare ya ne ba agya Ghana hospital ho ne ba kurom ha ne mo te ho se eniema eye papa ne ye nti che say asem na abufu kura etan asem na abufu kura etan na ne ye ka no say ye do or die ana say or die be die hashtag ne Ghana radio station YouTube presenters no bloggers na mugu Ghana no eniema boni besi Ghana na ye mo because kwase asem ne mu bi nti wedi enyansafo aka enyansasem ye kire kwampa ye buase de be ya ye mu binom ebe ye nua binom a mo aho kire mo ha wu ye betima boaboa ama niema atima koyie no na mo so mo te ho se ye yi niema a enye e de akire ye kire se niema bi wo Ghana no oba abrochire nkura bi so what se baabi e ball agu baabi a apura chese tu fani paso what bi da wo se ball agu ho a na bia be ye bibi be ba befa anase nipa na chese eno kura po de hefa nipa na hu se begu ho no wo de hye tanti ya baboyi hwe tanti ya omabo kura ne sebe be fa sika kwan ho enso Ghana wo bitim de ayi table sika kwan ho na otonwade what you say adentiri chese de bia no ya metimu tena se abisa me ho se nti ade a ye be ya mana bo obi de chese de bi Ghana ni Africa ni onya ade be bo ani nua de onu benya obabie nkwase anema we ya end of the day no let us say ya enyeska YouTube ni peshe na ni petie mo ma yensu anyansa wate mo firi Ghana ho ba burekire ha ba beguon be nya ha bi aba mo ba no motete amanfo afia ne maka ne se mo beka no kora dia mo hwe nipa na mo ba na mo tin kwase ya bi no mo hwa da na ba si gu Ghana ka se ba yusu wo Ghana obi tie burekire wo ni driving license what ye burekire ni driving license so ato 4x4 ka kase abodere e de esi Ghana
ɛyɛ deɛ bentia because nneɛma nyina kɔ yie ma no ɔforo tire ya woni problem ɔforo baase ya woni problem wate ase ɔkɔ na adwuma ba baabi ɔbɛda kakra bi na akyea no ho ato obi fie a wɔte mu ɔde ne nyina ma hane ɛne sɛbe nkɔraa ne mɛɛma papafoɔ no deɛ kura tutu mɛɛma na sɛbe bɛyɛ asugyafoɔ no bada ne bɛ ne mmeranteɛ da mu bɛde ada ne nyina ma hane ne ba kyea bɛho da akonnwam wate ɛnya ne nguase o ɔbɔ na brabɔ oni sa ha nya ne kurom eti ne moma yɛsua nyansa yɛsua nepa ɛwɔ aburokyire na yɛnya saa nkwasia nneɛma ne saa gyimi nneɛma na mo ba ha mo yɛ mo adwesa mo de yɛbɛkɔ no mo ma na mo awɔ mo wɔ ha no mo start sɛ mo bɛhwɛ mo sɛ mma na mo ne ba wo na ba yɛ ba dwe sɛ bɛgye nkora no so ho sika nti no bɛnka no ɛne afi mo mfa nsa no ho nhwɛ na yɛdu or die anaasɛ all die be die ɛbɛbam sɛ president bi enu nyina obi aka bi na na kufa do kan all die be die na sɛ mo teye ɛsɛ papa de mama so de ato so ala du or die eti sɛ no mo ma na ma wo mo wɔ aburokyire ha no ɛnya ba akofo o me de ɛbɛhu ne meka owura wodi agorɔ wo ma no photo bɛba abontene ya ma ba bɛfrɛ wo ama wa bɛhwɛ wo ma na sɛ ba no so de nkra ne nya wo ma blood test so bɛbam mo nkwasi asɛm no wonya nkwasi asɛm no na mo kanya nsasɛm nkyerɛ nipa ɛma nipa hu de yakɔ so wɔ bi ase ya tu kwa ya hu nneɛma ɛkɔ adɛnti ne yɛntime mmoa ɛma nipa bi nso hu ama nipa bi nya saa ahotɔ ne bi ɔba bɛsi akɔ wo no ɔda fam wabrɛko akurom ha awo kora kan sɛ de bɛsi ayɛ wonti awo po ya wonti awo ya meme wo Ghana bɛ wo aburokyire wo aburokyire wonti aburokyire wo ya adai na wote hɔ ne nneɛma fu we ya ne sɛ nipa ɛsososo nipa di akyire wabɔda mo ho nti wo ba aburokyire wansu nyansa ya nkwasi asɛm we ya yɔnko ate asikurom a ɔya mudi na kyisa no adɛnti ya munsu nyansa sprasa no ɔdɔfo unu aba mama ka akyire ni ɛyɛ wo bi nim a wo bi kyerɛ bi nuanom ɛnneɛma fu a ɛkɔ so wɔ Ghana sɛdeɛ da bi anka sɛ nya Ghana ni nti Ghana asɛ ne meka adɛnti unu ya Ghana ni ɛkɔ obi kuro so sɛ ɛnneɛma fu a wɔ hɔ mema nkuromfoɔ so ahwɛ ɛwɔ kwan bɛyɛ so ne yɛde ayɛ dɛn wo betima bɛ sɛ America ban de nne saa fɔrɔ mo bɛ na kwan ho a ɔbɛsesa bɛ de bɛkɔ gu baabi saa fɔrɔ bebree na ne yɛ sɛ ɔmo de kɔ na ɔmo asan aba enti sa America aban de nne obesesa be jama aban de obesesa be kuro bia so sa afoi aban de nne me fabo obetima nya baabi di ba kogu obetima nya baabi di ba kogu wati Ghana nipa odi mu kura sabe ono ko ya no nya baabi da na wi aya no we no nkɔhɛ obi ya da bɛhwɛ card esi wo doctor say ɛhwɛ no na de power ho amunsia say enema fo na ɛwɔ abrekyeri ye yidi akyere minia enne baabi a me de ubesi nie ɛyɛ nsɛm bebree na ɛkɔso ɛno na maka kyerɛ wo no wo a wote Ghana na wo de ɛwɔ saa brɛ di ɛkɔso wiase nyina no sɛbe mpra biasa amanfo nkwase ɛsɛm amanfo nsɛmhunu ɛno bi no bɛtɔ adi no sua nyansa hie ya ma ba yi ka kyerɛ sɛ hie a na kyerɛ sɛ yɛka asɛm pa ne de kyerɛ wo ɛno nti wote hɔ adwene wabrabɔ ho saa staff na mo follow be na mo di bɛkyi no ba mo amo ha YouTube no be de opɛ besika YouTube no ɔde ɔpɛ ni sika nti ɔpɛ baabi a nneɛma bi a aduru baabi a bɛyɛ na fɛ benya sika na ne ba kɔfa nneɛma bi na fɛ mo asana tu di akyire munti anyansasa yɛ ka kyerɛ banyansafo ba dwendwemba munti ensɛm wele mo mfa ba bi mfirim wo saka video ya ɛnɛ sɛnde fa ma wunua enkwasi asɛm a etwa gu Ghana sɛbe Ghana bloggers bi no me ya bi nua Kofi Adoma ɛwanwani ade ade akɔyɛ na America wɔka ho wɔn obi akora na adi ka no kora yɛ saa ade na ɛtane obi a wutimi nya mpanyimfo ma bɛbɛtena w'anim ɛka sɛ Kofi amamu sei ne wa asana wi akɔfa kuro no so ade a ɛnyɛ adai ɛno ana maka no Kofi Adoma mɛ mu saa bloggers na mugu Ghana na mawo wɔ abrekyire ha mo mɛgye mo manhwɛ mo ɛnɛ baabi a ndo besi ani videze choose bye bye ɛyɛ nkwasi asɛm na mo te Ghana ho edi no